fiti ani asese ne din and your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro and ma ba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe Mema obibia akwaba ede eba too much GH so kana wahala jumedie enamani eguso amoshe na muni se muni aba epiesi kapa meji mejo se da na chese ensemo a ekotwi ekobreman ya bone bedese mampo hene abomuye ba besanim na ya twe ensem no sre ene abasa na wonsoso watimi de wadwencha wo fa eye ensem no ho atu eye edwana na nsedie sede eye abone fosem ekoso obi edie wukura wondwen hu obi ekobo krono krampo na wondwen se ede mi kwakoye eye bone enya de se emra no esomi mu a wo mu bejeja mtese se de obi anam se freedom ninti no obi aye bibia no the freedom ato ho se de minim se ye constitution num no freedom of eye stealing na abamu dia obi entimi enkyere tese obi e bokro no se enye nkwanhia na besi ama nyoma basa esia na tese eye akrono bo na eye kidnapping na ye nyoma bebre nyoma hu a ye dwen ho a yente eye ase na abusuafo enedem eye kumase eye nkofo miensa bi yensa aso womu emu achese womu de bonefo sem yi womu edi bi pa eye no mo nso dia womu di no womu di no in a professional way achese wan hweye na wa ma wani anda ho krampo na wonji ndi se womu eye akronfo anase womu edi ewu ana womu de eye aban no anase ye dwumedia ye di ye security eye nkrofo no womu de womu ho eye den edidi ana womu de womu ese womu adwuma ni nyina eye offenso enade nkrofo mi ayache womu no chese baako ehye eye military atade am chese asrafo atade baako ehye bi ena baako nso ehye eye aposifo enso so atade na chese de oka ho ede wono de ohye eye ne normal ata wono nso so no ye ne no eje den esi ehonmu ebie na abusua according to ensema ebebeto abonten no womu for the past 3 months no womu nam offense wo no na anwumre bia na womu edi womu dwuma na womu kokogina ho no mu a na taxi driver truck driver private car wa bedu ho no na cheso womu asete womu barriers ye hia wa na ye busa wo kɔ he wo license wen de na kire se wo car no wo dia tese silly questions ena yebusa ene ensema cheso wo mo dwen ho a wo mo enti asem enti wo mo hyeda eduedue mu ye ya na wo hunu se da bi enkrofo we mu enye aban adwumayefo na eno emaches wo mu ete aposifo no ena so ma wo mu so nhwehwemu na wo mu nsa so wo mu a jese aposifo no ene wo mu etwetwe nkomo meche offensive police officers no bi ene wo mu etwetwe enkomo interrogation mu no ena wo mu di tu dwa se ampa womu nye aban adwumayefo se de atade na ehye womu no etie na emom womu yonku a chese wono wo emra no mu anase wo aban no adwuma no mu no wono na chese ya wo supply womu entade ene chese oma womu etuo ema womu akade womu de bokwa kogina ekwan ho na womu de edi womu edu ema na abusuafo ensemwe ebebeto abonte no chese Ghana ha de obia ache na adwen obia de na adwen kire ababa betu edwa na sede ebinum atwa edebo security personnel na ebinum so twa edebo empanifo na ehu behia se ye de ebeba baba somo na ebinum chemu asese aposifo ene asojafo ye nhwe wo mu ye because krono a ekoso abonefo sem a ekoso se ene dai nkrofo miensa atimi apamu aka se wo bi owa adwumanim ena supply wo mo entade supply wo mo mpaboa supply wo mo etuo ne de ekeka ho ede that means say de ekoso say ebinum atwituo ede ekonkrofo so anadwo efa awiakete ne ahomache no na chese ebinum den eka ho ebi entimpanifo entu wo mo nan emfa ensi ehonum na se wonsusu a wudi dwuma
woyɛ aban adwuma yɛnim na yɛma wakadeɛ sɛ fadi wudwuma na wo nso so no yɛse bɔ ɛyɛ agyapadeɛ ɛne temamufoɔ ho ɛban na wayɛ wadwen sɛ wo deɛ dwumadeɛ de ahyɛ wo nsa no nso bɛfa ɛho ɛde adidi wɔ nkyɛn wo bɛfa ɛho ɛde amankrɔfoɔ de abɔkorɔ no wo bɛfa ɛho ɛde amankrɔfoɔ de adi ewu a na ne ɛwo nso so no dwumadeɛ wodi yɛ anaasɛ wogye to mu sɛ wo bɛbɔ ɛyɛ wɔ man agyapadeɛ ho ban no na wogye to mu sɛn da bio ɛno mɛbi wɔ hɔ no ma yɛyɛ a ayɛ yɛndwen ɛyɛ ɛho yɛndwen sɛ adeɛ wei ebetimi aha me anaasɛ ntima because say ɛyɛ den a yɛnsa aso nkrɔfo yi mu a wɔn mabɔ odin kan hu sɛ wɔn nso so wadwuma ɛyɛ a stake yɛbetimi ayi wadi ama won susu no ebekom na wo ye breadwinner edema busua na afi de ede chopper na eba na de obetimi aka ene se bonsam enso na bonsam sabre no wotene baby wo na wo decide ye eye wadwen se wo ye sa eye abrabo no na wo susu wo de enya eye adamanim from other source na wo hwe na nim se police adwuma wo ma na soja adwuma wo no sika emfiri mu mba se de wo pam ene eja na tina fie na ne ye hu se kro no bo na wo bo na se ye be fa wo adwuma na wo be ye wadwen so be serve oman no na se wo do oman no besa ato eye ohamu na ye be fra police for ye hu akronfo wa ha na wa wonim se akronfo e wa na osoma wo mo na wa se de akire na wa sa kwakwache wo mo na akire wa fa kuntu na se na wa gya wo mo a ene na oman no ye peye nkoso anase ye peye ahwe ase abusuafo se de sese akrono sem ene eye awudie adoso no enhihye ye be na wo hu ni sempanifo de gu akwam e bebo because se de ye kasa ya bre ye nim ye se futo wo ensakra ni pa agi se eye ensohwe na enso ensohwe atu ebinum no still ebinum nya asuade emfa emfrimu enti wo adwenche bi wo wafuto bi wo nyoma bi a wo ni se ye ka edibom a ebeboa amasa nyoma we eto etimi etwa na empanifo so so nyoma bi wo honom na nhihye bi wo ho wo so mfangu akwam emasa nyoma we eto entimi ntwa fabra e wo tuma gh your comment section na ebiemu like your videos na share na de opese eye enede nkrofo ya yaso mu ye fanye wo mo no so fatu eye edwa efama na ebekenkan ede amamuda se ne se ye hia medin ede ekuya sikapa makramo.